na yebeko yanima na akua adwuma ho na yegyina ne galamsey sense me Kuapa Kooko obi odi Kokoo ho dwuma enimo mo a wo ma ache ewa adwuma no pa na wo kire se niema bi eboboba ya ban amana ni akodo be hadwin se Kokoo akuafo bre ebeye din poso betumi adua Kokoo wasase paso anya asase pa na Kokoo yanom na aboyie amount eba ne sanso a na dodo amani benyade akobi man so de adwuma no eso te ne nyina ye galamsey a ese ensase enisuo wose aban keka ne ho a ebegyensem Wodwumakuo baako a wɔnom di Kokoo ho dwa ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ Kuapa Kooko. Wonhyia mu di ɛtɔso aduasa baako ɛwɔ mfimpinu ne adununum ɛso akɔso ɛwɔ Asantemantam. Ɛno mu na wɔn national president ya yɛfrɛ no Owura James Ajikum kwaten ɛne Adom Kasee abɔ nkɔmɔ no wɔkyerɛ mu sɛ nokura no nyame anim galamsey a ɛkɔso no ɛma kuadwuma ɛnyɛ dɛ. Ɛno kora ɛda nkyɛn nsu a wɔnom de begu afuo so kora no kyerɛ wɔ sɛ firifie ɛna ɛkɔ afuo mu. Ɔnam saa yɛ so ɛkɔto sraban sɛ ne manimu ya sɛ de galamsey no esi kɔso no onye bibi ɛmfa ho. Ne de ayade hayen ni titiw ni nsuo a ene nam yemfuo mu a nsuo no ani adane ayepoto enuro kura kwa kogu mu a wodi egu Kokoo so anye yi nti me ya bebre wo ha yakuafo om guom Kokoo so a se utwa kwan tententen edu ba bi se utu fom na wanya nsuo no bi ansa na ogu Kokoo so saa ne mani nyina ayade a haye pa nti abada roma enum se wo ye bi oba ye no wa ye bebre ba stera no yensuo no ani nyante eno achi na managing director Adom Kuapa Kooko Emmanuel Ata enso ne Adom Kasee ebo nkomo se sisi ade o mu se akuafo ne ebo ho modin se de wo bedua Kokoo ne nsoso no how kakra ewo mu a wo se wo hwe afi atwam na performance no na eye na nsoso ye ogidie se ka ye betumi aye de chance a efri se ye wo 100,000 farmers ya omutumi produce Kokoo be 80,000 metric tons. Enti se otomu 12,000 tons a na che se modern money e wo form there. Na nso so ye betumi aye de chance a se yenya sika ni yenya resources a ebeboa na efi se ye wo structure so ho ye wo logistics so ho ye obibia ye betumi de ato Kokoo no